ubenya osumpa di bravo ubenya nina ubenya. Abo nunsia SOMPA 106.5FM across Sunni Ebusianfo ya mamu nyina chen na ya mama kwa basronko edi aba ye kase ebo a edi kan so ebra so sensema hodo a edi ehim wo maimu ena afei obi manso ye de ebesomo se kase ebo na nakojoji si company limited e ko basempremu na dawroma ene yeti bebie tontina 74 yana namdudo aka na enu wo mo sha na wo mai ni se nsuo di agutu wakama kama mu Leicester Company Limited wo mo na de yaz toothpaste ene ne brush aba manso eso ya sene endpoint homeopathy clinic .edubuatin se stroke ni ho nkro ne ba na de fabra na kache na wanye ho adwuma emfama SOMPA 106.5 FM across nie na enye yenkwa ne yefa kase bono SOMPA 93.1 ewu Kumase ayiko 100.9 enso ewu Kumase hono a adamfo pa radio ewo Paris France SOMPA 101.1 eno ewo takwa ye batakra dia omanfo etie wo SOMPA 103.3 so techiman aya 106.1 SOMPA Sunyai 98.9 and Kranza 90.7 doma 101.3 ni nyina eye SOMPA FM Saranso na doma 100.7 womso FB Kingdom 106.1 ewo mankesim mfimfi mantemu decoder no so uko bia FM stations ne wa SOMPA FM yebutu honom kama ubetimi akwa kuchi edi afa ho Facebook YouTube bia ye stream live anopay SOMPA 106.5 FM Accra on Facebook SOMPA FM live on YouTube Kanesh Urban Radio womso efa ensem no bi nanopay www.sompaonline.com womada urma ya chochro bi egu honom a ubetimi akọ na wakọ kinkan bi ensem ahodo a ye de enam anopay no ni ebedi mu akoti ni bi ene say CID for say Council of State member womode sika okọ ho fraud bi ebo no kure bi anim womakle no anopay e wonsem no bono mantem soafo akopao 3 unit classroom block bi a womu esie ewo empeso no so ebebo amahumesua ensem etimi akoye sada na wono mo ba mane se ukọ mfimfini mantem a asoche no cemetery ayemma enti baabi a womode amu be hye no sese ayeden ade hye ne kasa na yebegina mfimfin mantem honom a commander hene edi animu ama apomuden womo ehye kina enti mpotem nsiesi ahodo no ebi akoso ewo ho Chiniya manyoku no emabunu bi wom womode aso womotimi hwepetetakra ma hunu de ebesi daache saa na womode awia firi asase yankunimude abeba besi ne na womode ade bi ba beto abontena womo se womo club ne endorse Honorable Julius Debra as next flag bearer Yewia yedo ebekwa amanoni US minor emu na appeals court no yera Donald Trump ede detention policy bi ekopie mu ewo hodom na yekase court no aboato egu eho amanebo ewo kasebo emu ene anopei AGYA ASARE enimidin mene triple AMI AGYA APPIAH APAM DADAA afi ebusuya ensem no yenyebre na yentu ne sire na basa saa asem we no eba pai so a enye ne ene AGYA se waka ho nsem a ewo kase mu bra wo mode sobo ebo framanta no pani a won na esi wo mo na mu ewo man pani na boboa no pe no wo mutu nufo Council of State ho yera kwamega atople Dr. Gabriel Tanko na ebinumo bono sobo se ni company wode eye sikoko ho dwadie na no so kura emfamra kwanso ene ensam no edoso papa na ekowie no court yoko ne hwan wo mo twen papa ya ema edu ba bi kura court be ka so wodi bem ntima
wɔn ntwetwe papa ne samfa n'anim nyɛ fam ekɔ wie no wɔn san de bakrata mu sɛ wɔn ɛwɔ de wɔn gyina so ntia wɔn kasa si adifo ayɛ nhwehwɛmu no ɛna wɔn de krata aba abɛto abɔnten sɛ deɛ wɔn bobɔ soɔ sɛ 14.315 million US Trump choppable dollars yi ɛno bi ɛyɛ deɛ ɛbɔnbɔn no ho no wɔn ahwehwɛ ne dwumadiem ne nkrataa mu ne company ya wɔde di dwuma ɛno nso wɔn ahwehwɛ mu paa saa sɛsi Eden Company Limited no deɛ wɔn de toatoa no ne nsɛm a wɔn kafa ne ho no biara no nokuru bia enim afei owura Frank Kofi Ajete Wood Chief Executive Officer Edma Frank City Mineral and Oil Company Limited wɔn nso akyire no wɔn mo so ne pɛnkyi na wɔn ɛma ne ben asese wɔn yɛ nhwehwɛmu ɛwɔ ne nsɛm na wɔn kyɛ sɛ nkɔmɔ binom wɔ hɔ a sɛbio ano no ɛwɔ asasan a ntimi ne di ɛmfa ntrɛ soja ne sɛ hunti wɔn de ɛka ne pire ɛnyɛ pire mfa sɛ deɛ wɔn aka ɛde afa papa no ho no wɔn di kan koraa srɛ sɛ wɔn aka no kyɛwpa edi kan nyinaa no wɔn sa aka sɛ wɔn anhu efi ne nkekan bia ɛwɔ no ho enti si a de wɔn findings ne bi ɛne sɛ JG Resource Limited ewie ɛwɔ ne sɛsi Eden Company Limited 5th June 2025 wɔn kɔ contract ɔka kyerɛ ne sɛ wɔn fa gold 50 kilogram ɛmmerɛ no ma wɔn yɛ ho agreement koraa na ɛkɔ wie no 5th June 2026 na wɔn mo hwɛ sɛ contract no ɛbɛwuo wɔn hwehwɛ mu a wɔn ayɛ nyinaa no yade a wɔn anya wɔbɛsɛ iota of truth bia wɔ mu enti wɔn de ho krataa ba ya anɔpɛ yi sompa yɛbɔ so ɛde ama wɔ abusua yɛmfiri saa nsɛm no mu na yɛmfa yɛn nkyerɛ amane foforɔ emu bonomantam soafoɔ orumonyamfoɔ Joseph Adai Akwaboa ɛna yɛkasɛi watimi akɔpao 3 unit classroom block bi a wɔn asie emu offices ɛne mmeaeɛ a wɔn betimi asie nneɛma ɛwɔ Wemsua Presby Junior High School ɛno ɛwɔ German North Mensin no emu ɛwɔ bonomantam no emu na wɔkyerɛ mu sɛ ne nyinaa kan hyehyɛ ahodoɔ ɛne aprɔbɔ yɛ a wɔde ɛhyehyɛ so ɛwɔ mantam no emu na wabiebie nneɛma ni so ama ɔmanfoɔ nananom ene ne mpeso asofo na hunu ne wɔyɛ sɛ bonomantam soafo wɔkyerɛ sɛ project ahodoɔ bi a no wɔ mo ayɛ atwam kurampo a ɛno no besi na yɛ nyampa ho ntoma yɛ na nadie afei deɛ wɔn ayɛ a project na aka ekwan finfin ne nyinaa wɔhwɛ atoa so ama nneɛma timi akonkan enti wei no enye hɔnom nko a wɔkyerɛ sɛ sampa aban ayɛ asabea maternity ward bi a wɔ hɔnom wɔn bɛhyɛ na wɔn ayɛ ho dwumadie ama na awie pɛpɛɛpɛ afei ukɔ kabre nso a chiefs compound bi wɔ hɔnom a ɛno nso wɔn yɛ ho adwuma nti project ne deɛ wabobɔ ne aban ne ɛyɛ ɛne pempenso a akwakoduru Muhu ya wɔ ha ɛyɛ dwumadie papa aban wei edi ɛho ntoma ɛne yɛpa wɔ ha ɛnɛ yi am sɛ aban baayɛ afɛ ne bosome nan nie na mpuntudwuma a yɛyɛ no ɛdɔɔso paa president ɛba ha mmra na ɔbɔ aporɔ sɛ yɛnto abama no ɔka sɛ yɛto abama na ɔbɛyɛ president afi biara ɔbɛbu akonta akyerɛ regions 16 regions no mantan dunsia no nam sɛ ɔhyɛ aseɛ firi bono region wabɛbu akonta akyerɛ bono mantan no ne aka ne sɛ me regional minister me nso mekɔ mansin na ɛhyɛ mase no na mansin so afɔ bia nso bu akonta na mekɔ mansin bia me di 2 days na mienu ɛwɔ hɔ da edi kan me de hwehwɛ projects ya yɛ baayɛ afe ne bosome nan na nananom German of wa mpuntudwuma ya fa so anopɛ ya besi samre me kora me ho adwiri me ene ya yekotie sesie yi ɛyɛ bonomantam soafo onmonyamfo Joseph Adai Akwaboa yamane boni na najema no pambo ene tuwe ebae afi yanko mfimfini mantemo agya anan wo fere kenso atwe ede aba na asoche ano cemetery amukura bia ho no wo mo kyese ehwa ye ma ndese wo mo bokoko aka kire adehye wo ho nyina sa dawroma ma obi afa mu na wo mfa nkọ ehọ nkonkokora bio esanse ayefu sede na no na empanimfo bubo se awufo kra se wo mo pedodo anya ye ate asefo no
sesi nyame ampata na o kan chine gu wonpotamu ho a ba bia do be hye no anhwe a mu no be ka frigim enti wo hina wo mempasem Cape Metropolis wo na na bo afofosu ya otoso miensa ena na wo bo sa asemi so na no wo ka e de a kira sambere se wo munye biribi emfa nka ho nti na bo afofosu sade on assembly no ho na wo ka de a kire wo mo anamo a wo muntu no wo de yentimra. That time I remember, the 10 years ago, now was started the was a letter call assembly there. Is in Emma was Wabay who be just 4 years ago. It was sent the letter called the as a chana Emma. One cast and nano what to be in a soy and be a wa no what to a good baby no was the phone was as a chana why Emma. Period. As a chan why Emma. In Saturday no Arbison Quay. Yakada Momo be in seeing phone. No regional commander no Macasaya de Washana Waka wants them. So mental Bianca into Mimi Lolly Bay. Mamma Bian Funny as a channel because I can't in you. Says your Malamese, you cry, or your Manese in a Yabesi on coffin. Says your wife only same coffin, Mamma Nese. Now I'm on coffin, and then I'm a quick see. Miss Rawan, or be a low Bessian from this week, Mamma for Master Channel. Mimi day, Mamma be a missing from was a channel, why am I? Miss Rawan baby, why am I? As a Yaraba, as a Mukroma phone. Because what to funny, any baby I was a cop. What to know what the full flash him? I mean, what catch him there was this to the son of what to know what the full flash him. I don't know what time for what the call. Miss Rawan, as a channel, why am I won't pay baby for from farmer one? Now, I as a channel, I am no na te se na aboso no na ewie na was ade to so be che se wono ma wo mempasem asenaze afi krofodo ene tachido ne brimsu nyinada ene wono ma aka nyine no e kama se aban hyehye a wo yoye bie bi ni ho a e kan wo mo na so mempasem se won wo asase yantam da ho a anka te se 24-hour economy a abani abere pe baabi aye dwa na wo bubu baabi kura de bia sisi anko betumi asibi ho wala container wa ba fa me container aboshe yewura no go ka kwon nso ye ho poto container no wa ma ya toilet wa ye ma no che da ye mpia sanfudi mo nyankote no osan ya toilet wa ye ma ye nya baabi nko toilet public toilet wa ye ma mesi ma akoda sedam da won fa toilet manya na ya ye nsi ya azipo wa ye asam obi ala ntunu nan on fa nsi wo MCO man no obi antunu nan po mbisam dan na asem ye kan o chedo asicha na ye wa ye me obi ala ntunu nan municipal ho se hu na municipal na wo hwe me kroma ye wansa me kroma nyina ye fi na asase wala wa beja asase ada wodada wo was a be yaze wangaza ye hu ko bimbim supo ko tesma wa ye wangaza ye hu ye mpia some the way you reject kra nanan ase why you want reject kra wone ereka nan ene di sankomo yi abusuan ye da so agina mfimfin mantam no emu na commander nananom atrankonwa ohene popro ya woda honom eyo katachie kome ya wotoso enwotwe na wode atodwa adi dom no animu ene ahonidie hu asem wo mafa no se world cup pa wo masiesie mpotam ho clean up exercise bi akoso na ekire se commander na nsemu ba ne mpotam ho no mu efi mene wo mo pa wo mo aka se na no nkrofo ekofa eyi kofo galon bi a wo mo de ye dustbins se wo mo de zizi mpotam we still amafo da so eye area ho no mu fi na sa dustbins na esusa enti sesi ana ye ma enti na nankasa na bo aboso edi ni manfo nanim se obi amfa ne dade obi amfa shovel obi amfa praye no wo enyi yigata huduo no mprapra se de be ya mpotam ebetimi ate na hunidie hu asam so ye awonho de commander de wo mo mpefi bia wo honom nana ede nsem kakra atudwa wabra na yama ne boni Eric Anan edi akire amani juma otsedam na menyim yehu bida na inde community se no ayeso kupa ye pere yutu fi many asande se ko ho na mi fa etumi pam investors so if you many more to tree alba na nyamani media engineer di enyi so suiti energy me da otsedam community se otsedam ma pametomu amaranka many more continue na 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 media o ma hye mi de yawa na management akodona
wansa na de ya bon do wu otu wa fantum papa efo wo commander assassin say ya branch another ya kitese na afọ mu anhima mo tumpanyin fu bi mo ne nambo no bo ni bo hu a wo so baba ni fi ni la boko nti so shinti mo ko do amma obibi biara nyanti de ntandu bi bere bi ya melejuma na ya branch ya kitese wa hozen na bi musma nka fo ho ahie na ya nyina ya bo na ya tum ya ma wansa yin afari tempo fo na baba nde e fo wu shima no ko sama ya ko panyin ya zembra ene ya yekoti esesie yi eye okatachie kome ya wotoso enwotwe wono ene ye commander nananom atrankonwa ohene ya woda honoma no woni yamani boni Eric Anan ena edisa nkomo ye kai wo se Sompa 106.5 FM Accra anopa no nsia kase ebo a nana kojoje sika company limited adawroma ye de brɛ no na wasugusu a wutie no nana se mimbisa wo se o project na hi na aduru wasi aduru hi ebia wo kora de afi na oba behya ase na wo ba behya ase de a ene na padansie ne mapa no bebia quality no ewo soro na ne bo nso eda fom na kokoto ho no ne ntimi mu ama project ne si ne ye obu ho no kora wasi dan na dru lentil adru mfimfi ho baabi ya ye ne basa ubedwire gu enyina company no oto ne ma no na kojoje ti company limited ho a ankasa problem nka wunya bi say ye nadoa plywood building wires nchensen cement iron rods na de say ade bia e fa dansie hu from krenkren to krankran ubenya e wona na kojoje si company limited ho na dwuma pa wo ye ntina Central Steel for 2023 wo mo ebre no shen ten so wonye no wonfa nya adwuma na wonfa nsesa so manfo ne ma wo moto no free delivery e wo ba bia wodi ko bia wo mpewe na opede enkran kumase ba bia tokro bia mu nana ehye ho no mfre no e wo 0204 355 040 0204 355 040 nana kojoje si company limited eko ba sempremo wonya mereda enti ne number na mede ama no tontina 74 si ye kapom de ho nsemo a wonim se ye ntimi nka wa bra ye yi sa adure ye si nchen we no wo hwe bottle no kra se de ya ye no kama ne asili ano a akọ na keke aduru ne wom no etise nsuo enyenwono wonom a enti wo a wo mpa aduru nom te sa adwoade me pacho we no we de wo ye safe a obi ho nom a achesa ade ye beta ade enwono kra de se be para kra no eden bi ti say yesu ban ni bi age ye pa aduane bi kura ne ye de para no ehyem ba we de ya ye ne say e tasteless aha enti unum e ti say de unum nsuo pepepepepepe e tontina 74 say also na atete wache menstrual problems na e house oba obu ho no wa bowa bi be 5 years ni e wa no wonya ho aduro da e chronic cough Petontina 74 ni binenom na wankasa ba bedi adanse enam DAC a dia frentino anu wode niema hodo bebre wo mu a ebetimi abu atu nyarewa bi ti se niema boboso yi se bi bia o blood sugar no e wo soro kidney na ba beja wo so e na wo tete obi a na nase atata akwa wonim ba bi efiri Petontina 74 ni binenom na wankasa wode mebo ebebre me every fo agya tum nemum aduroi se wafa yafuna na ama akwada nufuo ana woni fihia na edumienu a mepacho hunu doctor ansana wanom okanshi drugline eduroi ebusu setam pharmacies herbal shops baby eton robia obenye bi atofre 0246 073 498 0246 073 498 and 0501 628 931 0501 628 931 Leicester Company Limited new yenye wudenie uye buei woman na de yas toothpaste ene ne brush aba edwaman so makache o se de bia no wo de wo pa ye na napa nwumre bia whitening no use na anopa na hair bar no we use na enwumre because enwumre de wo kwakoda wo nkasa wo bia ho enti emuamua bi ehhehye won se na se a wo mu didie wo mo no mo cause tooth decay no wo hor ma bon se wo se na se ahyase ne eyiyi wani beba ho so da kro beda so na ho sie tutu agu wonum ne nyina no ope yas wo mo toothpaste and brush ni bia sa de ya me kan unhunu bi wo mo pe late night eating no o wie ya no akoda emwa kora wudi wo wie ya
fayaz ni bi na fa twitwi won se brush no ya ye ne se no anya din bebre eno so a enye mre enti ho ne ho na etimi aboa edwama so bebia enye na supermarket mu shopping malls ma me no wa bi kiosk to bi wo da na ti wo no to bi ko ne kwaje wo de 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338. Endpoint homeopathy clinic say yade bia etete wo doctor say waye krado say stroke obu ho no ma e bia ne de hye no nifie na kwa anim kakra enti woni anwode a wode beko up and down saa o Fred doctor wo besuma a doctor for no ene a nurse for no wo ma ba ofie no wankasa kura ne beba no waba be hwe wo de hye no e de ama wo infertility a wo ho asam na akwakoye den aware for ma ware mfie bebre awo ne ma Munko Endpoint homeopathy clinic na mubeji montafo ahyemochi prostate eno so etete mema pa entini ene wahrawa wo kidney ni nyina doctor eye hu adwuma physiotherapy ne massaging bowura hono weekendi na ye ntwetwe kama ema onipadua no ensisi ne ho so wo hwehwe wo machira kwan a shell signboard ewo Spinters kwan so eho ena Endpoint homeopathy clinic ewo ukokuma senso a kronoma bohia eho ena wo matena ye no ebutuo 0244 867068 0244 867068 and 0274 234321 one more adawruma ma yenda ni yehu tiawa ye bad ya ketri no ye de besum TV Emma Aketiapa. Eno krema Aketiapa papa ampa busua ye to akase no so ekuo bi ewo chini ye manyoku mu wo mo fre ho the NDC Youth for Presidency Club se koi wo mo fre ba bedu se asemu de ejisa sompa kase so muna mo kan mo betimi a kire mo akosi ase ya magana fo ate ase ye na titiri chini ye manu so wo mo ate ase si ahene ne atu ahene fo no se koba se biribi saa etweneti a wo mo hunu de nti a ahyase ne ye kan wo mo se enye nne na wo mo hwehwemu we wo mo yo wo mo di firi tete wo kwakudu apenso ena yes ahwehwemu no a na mampani dada jerijon efoma authorities nyame fa ne kranse ye ne penso ba eba besi mampani dada joivers covid atamese ne penso ansana mama first wife ne second wife wo mo ahwe petatakra mo anipa wo wa ahofama wo dware kyeneye wo di kyeneye wo da kyeneye dwene kyeneye pa no yero Julius Debra wo mfa kyeneye hu dwumadie bia ni agro se kyeneye bedi nkunim ehia no ese yempo na taade a wo be sha na ne so obetwitwi enti wo mo de e ka ne pre nye pre mfa se sie wo mo ne mo se biribia wani mu kyeneye ba wi aye se wo be yi de ekoba sesesi mampani mahama enye ono na ekobi wa de obaba betene to na wo mo nso ahpetetekrem yero Julius Debra ono ena se ye nwuma nka mbeka se ofata no Oyenim da kwan kese pa ye hwe se onabuduro dabra a onyankopon enyi no se omeji omanenim no hwe Ghana so 2028 to 2029 election as a president na de makoso a ye hwe se mbebu ye da kwan se president Mahama abongo so no ye hwe mbebu a odemawura ejumede no a eso ani about 70% of mbebu a omodi odomo ye juma na ye sebium ene se openi bia odi 70 years nyankopon ma no kwan se Ombeji Ghana so. Because next year, 6 March 2027, now Ghana is 70 years. I hold na Yankopon AJBC. It's from this generation, youth elevate a woman, youth elevate a man so. Mebu elevate a man so. Nan pay for so atayechi. Eni a wuti ye no. Imana Kofi Agude. Wano enedi ko nanim. Se national coordinator. Edema NDC Youth for Presidency Club. Wamone ba bedu edi nkomo. Bra one more friends and trofo enhye mudie
Kumasi Asantemantem. Ebusia ma yemfa wo enkowie kase no ewo US mino emu na nkrata bi aba eyetia wase kwaku kon wo masema wo mka nyina ne se US Federal Appeals Court etna asembia mampani Donald Trump administration wo mode kodan court ne se anka obi biara e bia wo nam immigration crackdown jumedie ya wo yeso na yebechi obi a ensese wo ba US mine mu no wonam kwa bone so ababe wura wa na woni nkrata no anka mandatory detention yi ebie ebeche no wo mo ebe deteni sa nipa kro no we na eye upew wumpew because wanfa kwa papa so nanso sa asem na wo mo de kodan court no yade se court no abo atuagu enipa miensa enetena asem no so enko wiase miensa no nyina eka se de bi wo mo mpene sa hyehye we eso enti wo mo echirem se we kura na ye de etoso emprenu ya sa asemi akwakopie mu ewo court na US Circuit Court Judge Joseph F. Bianco wono kura woye Trump appointee wo ka sa nkrofo na wo mo tena asem no so bi na lawyer for edema mampani echiremu ese wo mo bibi efa no Illegal Immigration Reform and Immigrant Responsibility Act ya wo mo pass no APPIAH APAM ahenkron ediokron ensia 1996 enti saa emra no nanka wo mu gina so no wo de saa mandatory detention no aba nanso eyade se judge panyi echiremu ese anya bi kura no se bibi sa sia nipa no wo ho kwan se wo be pre se ye release no e wo bond so enti se wo mo ka se chinchine twan ye mpene masa anhyehyɛ no nya adwuma de a ene no mu se wo mpɛ se wo mo fa kwan bi so na wo mu tietia omanfo fa hodie eso enu nti ene wo mu kyerem se saa asemi wo mo gitu mu a enyeye enti saa mandatory detention na mampani aban no wo mo de kodan US court no eyade se Federal Appeals Court no wo mu atwa saa asem ni mu a wo mo kyerɛ se wo mo gitu mu a enyeye eno so ena ye gina no pɛyi ensema hodo a yede ebesomo se na Kodwegye Company Limited anopa no nsia kase bono yede ni nyina esi ha ede amausa fei ene waso afidie no a ensem a yede bae na de di mu akotene bi ene se bono mantem so afo omunyamfo Joseph Adai Akwaboa wakopa 3-unit classroom block bi a wo mu asie ewo Wamso Presby Junior High School any project ahodo bi nso a ekoso ewo bono mantem no emu afi CID force ASARE Company Limited Penia Wadano Dr. Gabriel Tanko Kwamega Atople ya womobo no kwa dubi se 14 million good fraud bi fa na hono enye no kre Saranso ne de so mo se mfimfi mantemu commander hene edi ni manfo animu ama wo ma yensiesie ene aprapra adwumadie sonko bi ewo empotem ho a eboa ma honidie ho nsem atimi akonkan asocha no na nanu me wo ho se emu kurabia ho no ayama wo ma museye enti sei udihye ewu a pe baabi fa ne fa enu achi mpuntu abon enti aban mra won sra ban mu ye wie ye de wo eko US mino emu se State Federal Appeals Court no wo matena assemble so a mampani Donald Trump US president na ban no edikopie mu se mandatory detention wo mo famra se bia ye chi obi ewo wo mu immigration dwumadi ya wo mu di na nipa kro no emra ma ho kwan se wo mbebura US mine emu a sa asam na court no etena so no wo mo abo atuagu ye de aseda ema na Kodwegye Company Limited ekoba sempremo eno no Endpoint Homeopathy Clinic Leicester Company Limited ya wo de ya toothpaste ene ne brush abai dwaman so ena fe Tontina 74 ya wo mo edi edropei aba edwaman so SOMPA 106.5FM Accra na efa ya affiliate ahodo e wo mai mu Kumase takwa de techiman sunyan enkranza doma na Kingdom fo so efa bi e mankesim no YouTube Facebook baby ya ye stream live ma onso ote dia ekoso no ebi yenmu a ye bekenkan ede maamo AGYA ASARE enimidin mene triple AGYA APPIAH APAM DADAA